Sesia yi ɛde afiri bia ne din ɛne Kasoa ne ne mantam ne sɛ ɔdeɛ Central Region no no awurade da biara nsɛm firi hɔ ba. Na yɛfiri hɔ ba a putupuru nkra bi aba sesia a yɛse lɔre fɛ yɛatete so lɔre fɛ yɛatete so yɛbɛbobɔ ne nyinaa so de ama m sesia a ansa no Nana Yaw ɛɛ wadaroma anwummerɛ ma adwoɛ. The legend medwo so. Na akoa bɛn na akoa di nsɛmfo a wakɔ akɔ wakɔ rape akwadaa a wanya 15 years wɔne no ada a wɔatetete n'ase saa no? Eh, yes, watetete n'ase nyinaa. Sisi ano akwadaa no ɔntumi nante, ɔnante ɔnante half half, ɔntumi nkɔ straight. Ne nyinaa ne sɛ Ah, aha, okay, kɔ anim, kɔ anim akoa no, yɛn nsa ka ne photo no. Yɛn nsa ka akoa no n'anim, so nie, so ɔnwo. Akoa no nie. Nana Yawe. Ah, the legend. Akoa no photo na ɛda Facebook page no so no. Collect, collect, wa 45. 45 years no akɔfa 15 years ne nada. Wafa no phone from ɛwɔ Kasoa. To aso ma yɛn. The legend, deɛ esi ne sɛ mmayewa no yɛ nipa four a wɔn fi Eastern Region, ɛyɛ Achimanso na nkwadaa no nyinaa fi. Na wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn abɛsra ɛyɛ wɔn sista ɛwɔ Kasoa. Na abere a wɔn duu Kasoa overhead n'ase no, abayewa no a wanya 15 years a Kɔbena Yeboah ɛnɛ wakɔfa no fom fram no, ɔkyerɛ sɛ n'ani so titi no no, na ɔda Kɔbena Yeboah ɛyɛ ne dan mu. Na the legend deɛ ɛbaeɛ no nyinaa ne sɛ adehyeɛ a wɔti sansam ɛno no yɛ borɔno bi a ɛwɔ Ɔfakɔ, Kasoa Ɔfakɔ. Ɛnti no anadwo biara wɔte sɛ obi etie mu, obi etie mu. Ɛnti ah, na hwan koraa na ɛhyɛ dan mu a ɛdu anadwo biara ɔtie mu no? Ne nyinaa ne sɛ Kɔbena Yeboah ɛdu anadwo na sɛ ɔfa 15 years girl no a, ɔntumi. Na ɔtie mu saa. Nti one week nie ɛna ɔmo ɔmo ate saa ntintim no nyɛ saa. Nti adehyeɛ no ankasa na esi mu pampan ɛkɔ Kasoa Ɔfakɔ District Police Command ɛkɔbɔ apolisifoɔ amaneɛ sɛ ɛdu anadwo a ntintim bi a ɛyɛ ɔmo ti ɛde fi Kɔbena Yeboah ne room hɔnom no ɔmo ani gye ho, nti ɔmo suspect sɛ obi hyɛ hɔ. Nti apolisifoɔ nso anya saa information no ɛna ɔmo nso ɛbaeɛ. Nti ɔmo baeɛ no na Kɔbena Yeboah no wɔ ne fie ɛna ɔmo bɛkyekyɛ saa na ɔmo bu dan no, ɔmo bu dan no kɔ mu a 15 years akwadaa kuma o ɛna Kɔbena Yeboah na abɔ no naked, wawe no anapa no. Nti wakɔ adwuma, nti ɔkɔ aba na ewia nso wasan so aba bɛwe no. Nti apolisifoɔ no nso kɔ fie hɔ nom anapa no, nti ɔmo kɔɛ na adagya na abɔfra no da hɔ. Ɛna ɔmo bisa akwadaa sɛ ɔbɛyɛ dɛ wa na ɔso ɔne ne nuanom na efi Atwema so ɛno no wɔ Eastern Region a ɔmo yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo abɛfrɛ ɔmo sista ɔka so ne so titi no na ɔda Kɔbena Yeboah ɛyɛ ne dan mu. Ɛna apolisifoɔ no kyerɛ sɛ no deɛ ɔmo bɔ akwadaa no taame Kɔbena Yeboah no sɛ saa ta na ɔne fie na ɔmo bɔ ne taame. Nti ɔno baeɛ na ɔmo sɔ no pɛ akyi na ɔmo bisa no sɛ akwadaa wɔ efi ɛnɛ na ɔtutu paapaa so wɔ fie hɔnom. Nti for now no apolisifoɔ ayi de ne pampin ma ɔno nso agye atom sɛ ampa akwadaa no bɛdi one week ɛwɔ ne dan mu. Ɛne nyinaa no anapa bi ɔfa no, ewia ɔfa no, anadwo ɔfa no, ahomakye a ɔno nso ɛbɛpia ɔbɛkɔ adwuma na wasan so afa no. Nti sisi ano abɔfra no ntumi nante, nti apolisifoɔ no kyee no no ɔkyɛ mu sisi a wɔ apolisifoɔ akakye wokɔpie mu ɛwɔ Kasoa Ɔfaakɔ District Police Command a ɛyɛ District Police Command a ɔno wɔ hɔnom ɛyɛ DSP Amfo ɛkyerɛ sɛ ɔkyɛn da ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo de aberanteɛ no bɛkɔ akɔgyina mu wɔ asɛnnibea ba. Abɔfra no deɛ sisi ano ɔwɔ hospital a adoctorsfoɔ ɛhwɛ sɛ n'ase hɔnom ayɛ sɛ wires no bi atete ɛfan sɛ one week paa na wafa no, ɔfa no bia nso a ɔtiatia mu. Nti abɔfra no deɛ sisi ano ɔgya yaresɛ wɔ hospital a the legend asɛm wei deɛ deɛ bɛsi ɛne deɛ bɛkɔ akɔpie mu court biara no yɛmfa wo nsɛm so nkame Akoma FM ɛyɛ etiefoɔ. Nti wobisa me a 45 years a yɛfrɛ no Kɔbena Yeboah, 15 years old girl no watete n'ase basabasabasabasa ama sɛ baabi a ɔda no adɔktafoɔ na sɛ ɔmo gyina ne so ɔmo hwɛ sɛ ɔmo de yie ɛbɛto yie. Na yɛse mmiɛnsa bi ka wɔn de wɔn adwane. Ɔmo de sɛ mmɔfra no ɔmo yɛ nipa four na ɔmo baayɛ. Nti ɔmo baayɛ no deɛ wɔnya 15 years na ɔno no kɔhyɛ Kɔbena Yeboah ne dɛm hɔ nom deɛ ɔno na ɛkyerɛ sɛ n'ani so titi no ɔwɔ hɔ ba. Nipa mmiɛnsa na ɔmo ka ne ho no te sɛ deɛ yɛhu baabi a ɛsɛ ɔmo afa. Nti sɛ yɛhwehwɛ ɔmo na apolisifoɔ no kyee Kɔbena Yeboah no ɛna ɔno akyerɛ mu sɛ ɔno baabi a saa nipa mmiɛnsa no nso wɔ. Apolisifoɔ no nso kɔ hɔ nom a saa mmɔfra mmiɛnsa no ɔmo ehu ɔmo. Nti sisi ano apolisifoɔ nso ɛsuspect sɛ ɛdeɛ ti bia no Kɔbena Yeboah no ɛnum baabi a saa mmɔfra mmiɛnsa no nso hyɛ. Nti sɛ apolisifoɔ gu so ɔmo pusu no didindin a ɔmo hwɛ sɛnea ɛbɛyɛ a baabi bia a saa mmɔfra mmiɛnsa no nso hyɛ no Kɔbena Yeboah no bɛkɔ akɔkyerɛ. Nti the legend asɛm wei no yɛde yɛni bɛdi akyi na deɛ bɛtwa mu a baabi a nso yɛ ma Akoma FM etiefoɔ ehu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Central Region anum si. Yo, Nana ɔda roma mmeɛ na wase na di akyiri why. Your call has been. Okay, abusuafoɔ, wei ɛyɛ Nana Yɛ Wasare. Awurade, hwɛ bɛrima bi paa, watumi afa akwadaa 15 years. Wohwɛ n'ano paa, n'ano sɛ baa kasɛ, n'ano sɛ baa kasɛ. Wei sɛn so paa, ɛde asɛm koraa nie. Ɛmɛ buabuabuabua ɔnam ano ɔmo nforɔ bra legend, bra legend a yɛsi yɛ Wei mu mpe sɛ no ɔmo ntua so ɔho Free. Nti ɔkɔfa deɛ ɔbɛyɛ yie, ɔbɛyɛ ne ti. 15 years koraa deɛ, bɛdɛ koraa na wo de yɛ. Wei so ayɛ ɔmpɛ tua, nti deɛ bɛba no. Wo mu nyinaa kɔ dɛm adi Ghana sika sɛ no kwa. Yɛkɔtɔ ama no adi. Nti abusuafoɔ, ɛno no woba Facebook page no so akwa no nie na nim kora nhyɛ nhyɛ. Nhyɛ nkuran. Ne nkura akyi obi ba bɛ sɛ no kwa 45 years, look. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ me ya paa. Ɛne ɔbɛyɛ ne dɛn? Bere kɔ a mofrɛ bra legend, bra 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 bra. Mesi Bra wɔn legend. ntua la, ɔntua. Ɔmo nso so deɛ, ɔmo nso ɔmo nyɛ hwee. Yo, Aha. yate. Adehyɛ, yɛtoa yɛn nsɛm no so na ɛnura da wɔn man mu ne ne